ne brother you was about trase ne buku ada you was about trase ama mampanyimfo abamu mpanyimfo nyina bachia no ne yawada ewia donko ebeya wufu som ewo park ya so e de jabe wa kwan sada no ayani brida sada no sabia brau asantumai ebeyetin dano obia mieni so obia ko babia ejina be jabe wa kwan na najo no ye de abeko bem batuma anajo no ye nsia nipa ye nsia obia wa odo ho baba de na wa wasem a dajo no da so no ye do abeko breman ti ye rasa fa to se be santimanim obia ko ya hoboa el train Bosire Ramuno, there to do nine, Dunum, Dunsia, Dunso, there to do what you know, and I don't have a cobra mine. Timon Sanson. I had a tea, Cobrin, Nina Kutunkri, and I did here. Till anonymous at mine, you didn't answer, Nanai, and I have the way to be on one home. Onya ni say enfa no dom enyina mra aka santino aka santima enyina aka ba bia mo se no so na ni se no obi enu so yo ba do mati Yamadofo nyina kwa ADUMASA TV so na nrada na asante kotoko hima na na makuna du yad motoso miensa na wotweda no asante man nyina yede kwahyehye so ewo menhia fikesi na dwumedi no ase onim se na wotweda ase tete no na kese hyehye da no akasa na doti yi no yekọ na yekotie brekora yebepe abrewa kora bre na yekọ yenso so ampa yewa na machiame so editudwa ese nyakopon eya domo a September bosu nim de to so du 9 ekosi edun wotwe na wobehwe na waya mamani amani ese na fata na yede abewatia akọ breman na asemi beto odwa no obi e kan de titiru ene se ehya first no ana de kan e wo September bosu minimu ekosi se ebewie no eno na yinchiru asho kakra achi ni pebi adwen se aden na yafa bosumi ni nyina edi se adwumedi no ne senti yendi kan konkotie yira chiame bafo kantankrechin se wode to dwan ye ba yebedi ho nkom ye ba sisia ne brother yira se betrase ne buku ada yira betrase ama mampanyimfo abamu mpanyimfo nyina bachia no ne yawada ewia donko ebeya wufu som ewo park ya so e de jabe wa kwan sada no ayani brida sada no sabia brau asantumai ebeyetin dano obia mieni so obia ko babia ejina be jabe wa kwan na najo no ye de abeko bem batuma anajo no ye nsia nipa ye nsia obia wa odo ho baba de na wa wasem dajo no da so no ye de abeko breman ti ye rasa fa to se be santimanim obia ko ya hoboa el train Bosire Ramuno, there to do nine, Dunum, Dunsia, Dunso, there to do what you know, and I don't have a cobra mine. Timon Sanson. I had a tea, Cobrin, Nina Kutunkri, and I did here.
Tinanoma Satimai, Yadinansa, Nanai, and I have the to be a one on you say, and Vanodom, Enyamra, Aka Santino, Aka Santimanina, Akabia, Mosano song, Nanisano, Obianuso, you rather want it. Yo, that's it. It's a video, no, and your crochet, no. Koku Diako, our Minchan were Hanum, and Ra, no Jina Hope and any Enina SM. Kokuakwa, now where they what they are doing. And Ra, a brother, what you done, your crochet soon. Send no see who. Koku Benedeja, a brewetia, said you were branding mine, and Wakra echo. Na ekoko base enra na edi agina o 7 predu asakotoko hene eyi si wo se wo de ya aberwati na wotweda meka se eyi yo na wotweda yo ene ye na ekura wokoi no enye yira na ase tutu na asan sebi asantman traditional council na enyam asantman on mining nyina ena de ade atomo nti be hu se jene for ye den eba hobi choba for wo kumase ye den eba hobi yenua no motonto se ma ne ye den eba enkunku ni nyuma nketenkete wa santimemu a se bi edi won juma wa santimemu no fa dodo na ena bi pim wo hono no manhia dodo na so na ntumi anya den ama sanse enra be bojare ho be ye jumadie no kwaku nwa yanko yanko sanse asante wodom medika aka cho se asante omugod betime firato ama wafa omunkasa ubetime wia omusika omunkasa ubetima ya asante bibi obekana no atum nanso the moment abe wa isa wo touch sikadwa na ade wo sikadwa so no woni asante ma ya dai enya nti yehu sampa aberwati akoso so ampa asante wo man mu ni nyina ba bepie mo beji afikese ma wona na gina bonten kra do so se no mo no bo apatase we die ntia ya ma obi invitation ya mfa invitation kwa obi afi afa kwa nkoma ne se oyonko kwa benane obenten sebi santenhene se na aberwati adai ato nti dase ya abra eye wodo a omo edema santeman ene ye wranti na no mu nyina ba ye dai ba pie mu ho wanyene bi aba betena so a aya na se bi wone online ntem no se anwa obodwa bi a adwana setimi kwata bi a se ya study sa na wana nanso ye wra bae mfie duonu nsie ni ye hwe wodo kasa ne ahofama wode asanteman wasi akekira bomama na ya akono enti sabi onso obi kaseti ayewura akora obi timi fafun si na nimu abontin oni Ghana anu wo kaseti ni bako kaseti ayewura wajeje yeso wajeje asantema so ya asantema yi ama na efe wa ma hinni na ya akono yana na ma akora du yadom asantema emfi dum wotwe sabi enwotwe mfi wotwe enafom kwaku 8 years sabi obedi ade na ne mfi edai ekonanim na nso so nananom krakra na sonimu a ko sisi ono so afutuo ene de na wo so de suma santeman no otumi ede ye dai eyeye obi tenchen se na wotweda na abese eyeye se bi mpredu asa wo kasa wonim de eka wo ka wo na wa yiye hye nura se bi ye se bi ye de tabo no ede eto so enura se enura da no nko ade wa yi a wo ye no fato ho no mo ne yenye ye maame de yenye no kwaku emi pese me bisa se wo nipa kwakora wo nam ho asante se bi wo ni de bere wom a yesu ku bi na akoya ukonya akrata bi abotune kura da so keke no wo si yensu nye dai emfrew asante wo man we nyina kakraka na se bi nipa afrimu a aya na wonom e wonche na enhu no se bi wuntimi mfiri anu nko Buckingham Palace Queen Elizabeth time ne yesi wo hema ye bibi aya na kone ko hekuru no obi kura ye ma invitation keke na ye de ma no obi anya bia se baabi okogina twene fon so ade no beya akwakopa bia hwe no aya na asefin nanso asantemem de medika aka se manhia uwura honom a yenye sempoa yenye ticket bia ede bia timi wura honom asabi aye wo man ne hia bere nti no utimi ba obi wadwe nkyere se be unti akonya so no abekere wadwe ye dai ewo nanso badi wo so utimi ba bi de wani ne waso be dai ebeti de ekoso ye dai ewo asantemem nti enu na wotwe da no nananoma man hene so ya de
emu ya de papa ya baby ana me kasa asante no oman a se be wo kasa bia wo tamasi wo ne bia wa wo na twetwa wo ha wo kwa oman a enya wo hene ya asase we susu kwa ku ye nhye no so se wo hene bia gina nyankopon anam wo asase we so se be ntino wo hene bia won kasa basa no ansa na wo hene bia na no se wo be kasa no wo kasa ma abotwere ene se bia komato ye mu nsem wo be dey o ba be ka ama wo man aso wie nsem na wo hene bia be ka e de ama wo man afa no ntuma prefere ye hwewura na se tu kotoko hene won kasa basa enti abra ne abre bia no se bi ana papa hwe akwa bi kwatena ba bi ka asem bi ma ne ti ayi se bi mpere as asante ana asem po yeti eye wono amu na aya na ni pese nko no be ba bontin wa be kasa dabi wo hene bia u gina wo ma nyame wasa ase wi so enti na asante fo ye hu na asem tu kotoko hene se yo ye nyame aye de ye somo no enti won kasa basa enti se ye wura ko ye obi a bibia na wasoso akososo a enko ne na mahene na abre mponi bekura menye hwe wose nkebu be den e beba won tem yo yenhwe data odi atudwa na obi ehwe ni mo se obi hu de bekọ akosie na wotweda na yete ye tabono to ya wada no nko aso afezo so biamia ebi wono mo de kata piedwa echese mfa hasene ha wura ha kopake wa ha ni ade sebe ya ma dwumedi no betumi akoboko na se na wotweda no ye dako na ye di na wotweda no de na nkado na ezusu senka beye saada no ha na sana wotwe ni mu no e week na mu no 14 to 18 mu nanka we bra bibia na so we die e kama ye se bosumi ni nyina asante eje wakui me kura na mesenka tabno ne yanhya se mfiri no na ye na wotweda nkosi September we be kasa nka wodan kwaku nya sanka medan ye nyina ye te wo ma we mu se bi mpre biasa dede yo ye nyina ye nim asante ade ba akọ e ma ye hu ya manne ne ya mamre omu pa dodo no akoside nipa dodo sen pa ne betima aka iso mbuza asante mamu ya akoside se ye o man na fashe na eye daduane bia ye koni ekode no nipa dodo sen ba mansia nipa dodo sen ne ba ho be eye ne de omunim se ye bre bi kosi bre bi nti nipa be he den ebeba ye ba be hu amane amamre ya asante de ye den e wo no eboa so mamabu no susua bibi ye den efiri ho no eno ye koyi makwakosua na mabibiri wo e menhia fikasi wati ase eno awe ye ko ye babia na ya bre wati ya ne fitie ma no wo no kwaku ye hu se ye na Kenya ase Kenya ase hema ani ye na kokofu man hema na ye den ete sa to krum ho no eno a metra wo ye di na ade na nanom chidomfo ene nananom Kenya ase ne kokofu omoya ma omo dabresi na ye nana nsuta man hema so baaye no ye sa piepie mu a ene no go si baby ye nana ye butu ye nana akonya no ahọ na ye ne kokotena ye kwaku ye wone ma bi wo ho no mu a akoside ohu bi ye dai ewo mu ye na be hu no mu ena sabi se wotena fie ka se wo adwuma a wo ba be ye nti no asante ma nyina ye kasa mafo ma me da fom kwaku enye afimunum nyina na wo yedai wo je wo bere na ye bosome baako eye ebere bi kosi bere bi a kwakwa de ntine wo so kasa mo bro wa bi ani funa hwe fridge ni sika no bebe wasisi aduru eye saa bere nim kwaku enti na me kase sabi sade ye ya wotena wa wodi emu ko hwe fridge mu ma sabi oni abusua ko tena ho no mo ye nhihye ye se ye de ani abusua dase ni ye bede ye beyi no saa na asante so wona nhihye ye wo boni ani di asa na ma we ye be ye de ama asante ma na ye wura it shows the last respect I what the man na asante hema ye saa busumi ni mu nko a na ye ba beyi no ye ru Asokore Mamponhene won hye fridge so wo shim adanse man hene won hye fridge dia ya nkwanta man hene won hye fridge ono kura wo ye 13th ena nke wo se yi e ma mi o se ono nso aka fridge dia ya nkwanta man hene won ka fridge nti bisa hu se saa na nanu mu ye titiri yi enyina mu ya se enhye fridge mu a wa wona mu anta akonya so di bere we nti obi nam ho no nte akonya so a na ye santini mpo a se bi ono so yintimi treating ye ana kwa be treating ye se bi akwan ye yi na kana nanom enye se bi ye ja nanom ya nanom se na nanom nya omo de ana temamufo wa santimam no mo de ne ye ka hye wu nanom nyina aka wo mo adansa aka fridge mu dua ya nkonta 13 September 14th na ye de ye na santim e bi re ne achi no tet ka sa dan nyina dua ya nkwanta man hema wo hene yere mu a sante hene ne yere no
washa fridge mu wakam Asokore Mamponhene mu kwakwa na meboa ye wonkonya samle niam bi ko hono ma yensi ni wasantemam okay because of ye nana Mamponhemaa sebi na kura wo kontinu akwase de UK akwase de we kura mpo ye hye tuntum nti e kira say ni bire bi ayedan aba bridge kese ayedan abo asanteman nti wo ya wo ye hye September ni ye September ni nyina no just September 1st to 14th ekusi 18th na we ni be yi no 21st 22nd ni nyina saada ni nyina ayedan eda hono nti die nko ene be kan wo a 7 preduasa asanteman eda bi kosi da bi na abosome ba akọ peye yi 31 days ye se na kwaku ye betwa dwira how many days na dwira no so ai ye betwa dwira busumi mienu na se santene ka se esi ye twa dwira e ya fasha se se asante wo se ye di na ye ya fasha da te se de nkrofo kogwa no na asante mabuno di omo hyem saa da ne nyina na ye breki nwuma de ye twa de ya fasha eno so ye be ka ne se sa de nde ye nimsa afiwe ebe sei enti bedru hono ma memfa mefunu hye ho but we ni ekutupuru ye fe bi business sacrifice okay what you say okay ye woni ma bi wo ho a mo yen sacrifice ye mfa ye ho nye den ento ho okay what you say say ye di ahofa ma ho unya kwagu wo de ho to ho e ma bebi kosi bere bi a ade no to twa ana ade no kosi bere wo se kosi a wo be hu mfaso a wo mu be hu mfaso a na nye den na ewo mu se mfaso se bi preduasa eye ni koko wi a e na wo be hu de ye den ewo mu just 5 days and you see afa busumi ni nyina na ye de ya de na se bi asantuma ka samafo na man oni yewura enti die nse ye si ye sum yewura na ye si ye wani die ebu ahobrase e de ma no ya ye ti asantuma mu si obi be kan yewura ye sole se ngam akwa no na si yewura sere busumi ba akọ ye ho a menyi ni se nipa obeka se bia ya asantini otusu se die enti na ye de busumi ye si honom e de twen sa ayi no Doti 7 preduasa wo ye ba akọ pe okay ye na se bi wakra kwa ekura omma bi mu mekra nza anya den enko okay ena eye ni die twato a se bi Mamponhene ne na ma ene nya santeman se bi ye ni se Mamponhene do beka bia no eye ye boye ye tirinko nti aden na de Mamponhene ya den abi na no aka no ye nye ntum se bi obi ama mote meka anwo hwe eye adwen ni ye kire se bi a ebesusu se be hankrofo da bi en hankrofo ne hankrofo kina ye pene so ne ye pene so kina sanse Kotokohene na ya den aka dia Kotokohene be kan wa santima mu bi ya santefo ye boye tirinko nyina ye maame nso na ekọ nyina ye maame no nofo asebi na Mamponhene ti otiasa Mamponhene benya bianom no nofo na kra kobremai sebi mpreduasa asantima ya dane awisia ana yenim ya dane awisia sesi e sanse ye nana ye maame bibia onye den oni ho ye nwini ye wura so ho kakra right sabi wo kura wo nam ho a wo ni debire bi adadwene bi ana wo so no o hwere wo maame wo fa bi a sabi hwede wo ho ye wo fa bi a wo fa fon frɛ na wo ma wo sempota kutu adua na wo hwere no on de wo ho ye wo asantema ya hwere sabi mpreduasa no fo baatan a won sa mabiem ye hu ni biem ko bi so odoma nkoma ne be kwa asamado ye ni mbebe ye ko hia ni biem na ye be yi da busume ba ko de asi wo se ye de hana no ye de respect saada ne de show respect twato de ayede amana kwaku wo hawo ne sen ye ya santefo ba wi asante firi koka na nafo na tifi na puo ye na toye ye gitum ne wura mra wa hye no ye de ye gitum affect ye bibia hayen ye medwene ho ye nkasa ho de ye wura aka ne ye gitum September ne kura meme de ye mesen ka mo gie firi ne akoka September kura na aga September mu be ne wa anya 22nd September mu ye we na aka many days na guess ne kona ye nti se busumi kura ye na wotwe da mu no so wo je ni nyina de aye 7 preduasa busumi ne September ni nyina kwa de aye na wotwe da ye yi a me kwaku ameti ya mepene so sanse me ka senduru ba bia wona santima ye ne dia wona sisi ya no ye ko primpuntunyuma bra santima ye wona de kokodi ani mu ko kasama ye nyame ne ye de me ye dai ye de me ko wono na santeman na fichire na bontin so nyina ne yam na fichire asase kwa santeman nyina ye ne dia e na wakasa se da sei na me yi adia ye se me preduasa me na nanam ayia se bi adan ye be kan na na afia ko bi se wampem adakoro na ye be kan na nanam ma cha mo ye be kan na na ma se wanom ye be kan na na akua firi ye ma Mamponhema do ma ba mo ko nyina be dai ye be kan wono mo nyina amane ne amamre di be gu fom wo a wo gina wono se me preduasa die be ne kokko be bo asantema e bia ye wura ma meka e bia be bo wa wona ma bonte wonim
Abebi amekasa akosi de bia yewra ko bantima no akwa kotwa dwan e de ama bantima ba mu akogu nsa no abom pa ya ma santima woni nsama ya no kono ko ka no ho no wo sori ya na wo nam mu no akwa ba firi bibia anyew woni mpa ya yewra no ne nananom ye dan e bo no wodan mu de ye dan e de ma enti se bosome ba ko ye yesi ho no ma menyi ni sa asantini wo bi o ya santini de hie from badua na ko ka wo yoku abusua ko se bebredua san wo twene nyina no obi be firi mu ba be ka bibida age obi a wonya asantini e ne ba be kasa ho ye ya santefo ni wura hye da sei se bosome ye de he wo ka che se bosome ni nyina akwa ma obi ampie ye na ye beda sanse wono ne ye som no wono ne ye ni aba be hu na we yimre mu wono na ye nyini ya ye si su a ye soro ya ye ne fie no ya ba be hu no eni ma wo ye bia so boa santeman timisu se bosome na wo ye si wono be boa santementi ene wo ye si wono bosome na wo ye si wono be boa santeman enti ene wo ye si wono enti 14 September to 18 September ena nana makonedu yad motoso miensa asante hema ne doti yi no yedi ni nyina ebe hyehye so ebibia aye kamakama kwaku na ye wi no obi bebusa se asa yi tia dodo bre no abe dodo wadwen ni sei kwaku eye ebia nka se semde mdika kam se kotoko hene do be ye bia aye de eye sebi mamponhene da se be o se bonzu kura kwa ekura no wo se adedia na pepepe de na wotweda de aye yi obi kasa wasante be ma kwaku ye wonkonya bebrebe ase de wo se ye wura ye obubo bi ye den ehyemu nkonyasem asantema medika ka cho se ye wura wodwene o ensem egune so no sabi wo de wo ba school fees bana se wanti mampia na wani abre na wo nam na wo kwan asantema nkonya bi ade da honom nananom bi nsem de wo committee for wo mfa me da ye wura papa na da wo nawo ile so hwa aka ni nyina enwuma gu ho enwuma gu na chi e wo se nkonya so gu ho no e wo se wo mampon yensi ye abona akonya yensi ye kwaku bechem ye nye den yensi ye Asokore Mampon se bi omokra yensi enko dia beka ho asem enti kwaku se wono a na se bi no fu ba tan asesi a waka santima ye no ma no wono na e kasa asesi a se wode da se ye ne maame eyia ye mpene so na wonfanye owie a se bi nsem egu honom de obetumi aka ansa na watwadwira kwaku afiye mu sesi be twadwira enne me egu ye wura so afi mu no enya asem kuma enti so ebra akasuswa ti wa hwe na wa mpe na bere wa kura bere na bere wa nkwa kura ensem e wono sabi ebe de na bere wa da fom wa betama santimanto additional council da be si wasi be di asem e wo so kura na bere wa ye den evi enti sa bere wa kwade me gidi se ensem egu ne so gu ne stress so a wonya nsiesie wie no enu ntia ne wa hye sa bere se de be ya wie sa ye maame ya na ye na Mamponhema doti na sansem ni nyina no obetimi afre ne maako ye den aka na enu so afi wona dia asumdue ni mpuntu abla santima ye obabi wo hono medampan sisi obi enu a wo hwe wo dia makotoko hene ni nyina so gu so ye na dwendwene enti ntam so abade kwaku eye ono nanim de ye na wo ye den ono nanim de oye na wo ye kwaku be dia kon ye da sepa me nyo kwaku na me no atwetwe enkomo no nti se bredie me no kase ya hoboa emua na santima nyina ye wo ya ye de etwen de ono subin dware na brewa na amakonedu yad motoso miensa no doti yi no abrewa wa fo na paka prekon ye boa no na wo fo na prekon na chese okoto nanom ewo breman na okoto doma no ensoso ewo honom nti za bredie ahoboa na ne gusu no wadaro ma afade no ya no ahye no nso na wa ye ne sapepepe etuntum obebe bi dia etuntum enna ne nyina soso mgidi se enche wo mo de kata ne piedwa ebi hu da bia ne sedie omasi ahyehyɛ no ade afa na nipa nkomu nkama afa so sɛ de nra esi eyeye no ye fa kasefidi so na ya do bibia ase woni ye hwe na be fonten time so mo ba ho bi woni a kyese obi tin won mo ti won na so ne ade nyina ye mfa nche ye ho esan se be dodo ahia no de suban no edoso ye pa ADUMASA TV de be koso bia so de be sommo ene enwumadi nkaye bia ya monto yen e wo YouTube ADUMASA TV, Facebook, ADUMASA Online, TikTok nso, ADUMASA Media, and I say ADUMASA TV Official. Midin di artist hene kwaku. Yamamu mo ene sha enyado makram.